There's an okwasem ni omanfo na ebre eno nti wore agana bia ya wabesi no foforo de ama omudia but Rebecca say a big relief Abusafo yema mu nyina kwa ba ne mfamra Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na wagye se yisane no badwemba ekwan so megyina amanse mekire be kwai abato mpesua so na kure ya megyina mu e friend se Ntinanko a ehye Denyase man ase na yese nana edutwunwa aboni a wotoso emiensa ni kuro anase ne man emu na megyina yi na aha wo ba panyina wo anom ene nana Abena Ampofowaa wono hwe kuro so ede ema Denyaseman na ene oman be ye kuro betumpo a ensuo ene agana bia edimu akotene pa eno oba panyini en Ntinanko aka boma wo maye bie ede ama ye Ntinanko ekuru ya wono pa hontome nam so ama Nyansapo ya ba be pia no afei ene yeko na afei ye de ye ni kutu awisi ahwemienu santemo akwakohwe ade fefa wo maye ede amoma ntikame na yemfa yeni enchiremu ewo honom afo no kwasem nie utimi se mame Abena Ampofowaa woye oba panyina na so Hemaa ewo Ntinanko kurumi wa bɔ no ho modern adwene manfo so re toilet na Ntinanko man no wo mo ekom koja wo mo nan a eno na hu no enchense dan no chese ni nyina atete abubu enti osuo to a untumi nko toilet wo so ena wo so a ensuo no bebo emwa doma ne ade esa wo rese de emfonyi da so na ahwe na esa no kwasem ni omanfo na ebre eno nti wo re agana bia ya wabesi no foforo de ama omudia but Rebecca say a big relief chese ama hoto ahoda so e de ama a osuo to a obetimi abam owie bo abetimi abam emwa wo mu hu ene wo mu ni twaka bia wa ha na tete wo de ni bi hwitem no no be koto so a ye di nnua ene de asam so a ehu no eno bi ene wo ho ya emprempren eno ne toilet a omanfo e Ntinanko wo mu eja wo mu nan ewo mu enti aseda enko emfa ema nana Abena Ampofowaa se odwen omanfo ho na oti wo nu sufre aboa wo mu ensi de Oliver Trace omanfo se nana Abena yemfa eye Nyansapo kasamfonyi so ne enka nche se wadaroma wayibi na enso mu hia dodo na enti wo bekoso a na wakọ mu emoa. We are praying, Lord God, that you will lead the way. That the reason and the intent that we have gathered here, oh Lord God, it shall glorify your name. Therefore, Lord God, anyone that is traveling here, we soak them in the blood of Jesus. Anyone that has gathered here, oh Lord God, with a heavy burden, we are praying that you will touch everyone here in the mighty name of Jesus Christ. Therefore, Lord God, we thank you and we give you all the praise, the glory, and the adoration. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. In the last 5 or 6 years, but I want you to know, Sammy rain free. Why? Now, dear me, so me promises, Mayor. Why? Let's start with baby Adrena free. As you know, ye fear no mu ye boafo. Me mama ye boafo. Me nana ekuaso na ene free kromo. Nti bibia ebe bia ye de hye ekuaso na animunyam. Na 32 years ago, this October will be 32 years. Ye see Nana Ampofowaa Hemaa ewo kronum. No bedi Hemaa no. No odi Hemaa wo New York. Ansana obedi Hemaa wa. Na no bedi Hemaa no. Ohwa ekronum niema bebre wa ha ewo say ye ni. In 2017, Mimi di kind by send me beboa school for no with computers na there. Me buy and I tried my best, but
me mama di nkomo e na oka se o na ma de wo ye ne de eye nanso you have to take care of people's needs before you take care of their wants. Just a basic necessities they here nipa ni every day. And I drain the bar during the COVID. Sir, insure here. Na NGO for bi edi kan ebetu nsuo ewa ha. Ɛna Mr. Jujemfi born na na amane so NGO for bi abetu nsuo wa ha. Inti nana ene ni nua wafa eje ene Mr. Jujemfi ena mo ka mo tirimbo mu ena mo dwe nsuo no ho but nana nkasa na kasa no o person ni chrome no o modernizing o person Ntinanko ye a full city yenka ekra asebio inti ordering one or say there ye kind say basic necessities every day ensured the nipa bedi ena the bema kronimu ayefe no intina public toilets ne be mu tie fi ya de a ye nyina sebio ye ko bathroom sebio enya de a efe inti ye pese ye using modern technology to make sure say yeah waste we dispose of it in a modern way. So now even Kromu Hakrabeye more than anything else. In our process of wanting to say and anana eka say Mr. Jujemfi in starting Shishemu no per se OC public toilets. Na a crow have one who said or the nibieba. What I say? Mamu nya ha basa nti Mr. Jujemfi ena ye wafa je na kakra nkra almost started and I'm going to tell you I started na me gwefu kakra because me sorry and na no ntimi ma muska de bia na mane ska ebe ha de bia na mane ska ba ha but me dwen hu say enyenye nkwa na ye nanama munyina muye nanama nti oya ade mama and say her ana inti ode odo ena ono sika kakrankra. I'm going to tell you the truth. Hemaa onye sikani bobo na homoden. Ahemfo ne bi wo ho a omo de ahenesem eye dress up ne ho keka ho. Ono de oso de ne sika ne ho efemom wa wo hwe picture ne de ahofra ne de adware no. Nanso ode ne sika besi bibia woni chroma obia betime UCB something that will benefit the whole community. Inti odio ono ani sika kakrankra de bia na ma na Mr. Jujemfi na wo fa jesu ba behwe some ono ani sika over $40,000 kakrankra sa make up $40,000. I don't know what it is ever Ghana scheme but I know it's a lot of money and it wasn't bibia ana yentem or de kakra sa ana ne ya bebe sha ewa nyumunyamunyu to open the project. Inti adre ba ni team eya momo ho adren. Na na wodo ho an ni rain free mu. Okai mu odren mu hu de bia. Odren ho said then na obetimi aye to make the a chrono better, to make a chrono sunyini. Inti that was the purpose of that was the idea about it team said obesi public toilet. We see 12, Hemaa dear 6, and I remember dear so 6. Na dear mamma and ne manu subetwaso, and then my baby has come back and said, Ye baby toilet nano. Ye ya be somu, na ya ye the akano. Inti ye pamucho Munya butre maye, say ye mammy atwaba, inti yes ye bede ye betwaso. Inti nananom mpanyinfo ene menuanom medamase bebre monkoso in living with odo ene kroye nanana chiamo she loves you very much
Ana yenso ye ma no ye be ye bibia ye be ye bia e dia share kro ne nimunyam ye na akua so na ye dono pa ne krom ni nti ana ye ba yenso ne great grandchildren cry ewa ha nti ye da mwase Meda minia bema kojo eje a nana Ampofowaa ni nua bema ba kopa oka ne ho a omo enam so a omo de dwumadie eba eye Ntinanko mem ni Denyaseman ha meda na se menim se menana no mienu so ka ho a eba bi omo so ye ma omo nyina kwa aba mama kwa aba edamase se mo so mabesi menua me ba panyini na Ampofowaa anemu yedamase emi se dwumadie aso mani bebre na ye meden so se menua na Ampofowaa oye nifa hene ba panyini ono so nani suade huno odaso da ye etira edaso da ye kese na ono so ka se na odwene ho se da bi se nananom ahyemanimunyam na Hemaa agye atum de makwakire omanhene na owusu aduani a me so abrochire na mewo minim ne ye wa abrochire mu ede na meye de aboa me man na mahye me man animunyam odadwene ho no hu se sabi agyanan bre de obi a wiase nyina nya Ntirankoman ko enye Denyaseman ko ya Asanteman Ghana man nyina sanse so obi twam ye party ye bibia wedding no ahoho free be mia baby beba e wo Ghana man mu ha nyina no omoba ombebi sase wadaroma ehin na mogya nan wo ahye nimnyam ye kire wo mo a sebi obi benya baby a obeye ne ho yie fefefe kama ye danase nyame onhyira no menuen emise ye de ne bedi akonwan ache kakra ache ye sanse mediade 1989 35 years ni anche ene ye de mi sister inso ebedi akonwa se meka mi sister mekire mo abakwasem kakra bi between relationship broni because a relationship between me and Nana Ampofowaa me ne me nua se meka se me nua eye me nua prekope me ne nyina na free Ntinanko man mu se free Denyaseman mu ho na se kire ne sei se mate me Nana adoma na mre bi atwam oye Ntinanko hene ba panyini a oye Ntinanko Hemaa eye ne nana ene Nana adoma Nana adoma na eye nifa ba panyini ewo Ntinanko kroyimo Nana adoma na so ne papa ye freno Nana akwasi munyini a eye mia me wofa ben ne nana eno no Nana adoma ono akro na so ne nua pa ene me Nana amayinka ye ka Nana amayinka Nana nyima yinka one wan one Nana edutwo aboni a otosu mienu Denyaseman Hemaa wanya ne ba bi kro oye me maame oye me Nana prekope nti Nana adoma one Nana amayinka Nana edutwo aboni otosu mienu omo ye eja paako omo papa ene Nana akwasi munyini a ofri Ntinanko ha Nana amayinka ono Nana ne ba enso ne Nana owusu domia na oye Denyaseman hene enu nti menuen ye de ne be kire me no na me hu ni se wa ba fie ono anso ni nua ba ma kodwo agye ye nyina ye free Nana baako ase Nana amayinka sebi mpreduasa sebi ebro ne maame owo no ne efre no Nana Appiah teboya a eye Nana akwasi munyini ne yere prekope ne ba kafro me pamcho a eye Nana amayinka ne papa bra Nana Appiah teboya eye me Nana aminka ne maame no Nana Appiah teboya so no ye Denyaseman Hemaa Nana ni kunu ene Nana akwasi munyini bra Nana Appiah teboya wo Nana amayinka no sebi okotoy abrewa wo enkolanko a dunan nanso omunyina ekotoy
then no na eba say yede me nana edutwa aboni otosom yenu no eto ama we de enka kire se ono nko an kae enu nti Denyaseman empanyimfo na omani abriye kire se omahema akoato ne baba akopa aka nso owo no nso a sebi wagya no ewiase a onka ne ho na yese nana akwasi munyini ofa ne bai ede ne ba eye ofaba mu fie ha me nana akwasi nyimo ne fie e won Ntinanko ha na omo tete no na no nso ne Denyasefo mpanyimfo nyina dada no tete no omo ka omo tiribo mu eye adwuma kese ehwe se omo abrewai omo hema omo ade nyina obenyini na wobedi Denyaseman Hemaa echese yawu ni nyina na oyo hema enu nti Denyaseman empanyimfo ene me nana akwasi nyimo nyini abusuafo omo eni abro ene ya sabi abrowa nka yetena ni tirisukun no enso omo tete na Ntinanko drie mu Ntinanko kuro mu ena omo tete no emma obedi Denyaseman ansana okotena ne fie aye huntado ahemfie aye dishifie enti no madaroma history kakra me pese meka efa nana Ampofowaa ene nana menka ne nana adoma eho eno no nana Ampofowaa bedi ade osom wasom me side said ye obebre ne ho ase ama Denyase emadwa na waye kire se wantoto mase nana Ampofowaa owa abrochire enso dwumadie bia yedi ne ha bia no etese wo wa ha ode ne contribution beba ne ntoboa ese ne fata bia ode ba se nana wadaroma mensumi die ni se ye yi se ye dwumadie bia na me dia oba ebata machi ofreme anopo awio ofreme problem kra na menya ofreme phone so esu na mensia onimisu esede na mesre so a onemesre ekire se ade no eyawode a ontoto nase okire se sabi oyede hyekonkono enu nti wantoto akonwa no ase enidie bia fata bia ode maame nana Ampofowaa mekai se yewura na opokuware edi ne 25th anniversary ewo Kumasi Stadium nana Ampofowaa bai na menim se wo ba se no pese oba ofri America ba na obehye manimunyam eninti mekwa ahemfie yese obi abehwehwe mekofie wo stadium ye fie wo yese obi aba wachi menini di hide and seek sa ma one time na me wo Queen Mothers Association near wo Regional House of Chiefs me wo ho ayeye meeting ahemafo ne ye wo ho yeye meeting ena obi beka kire me one of the register say oba panyini bi ehwehwe o se ohema no ena me pie baaye na ye menue ya o se nana mahwehwe wa me hu sanse wa pam ntoma mienu ani ntwase mienu a opese eno ena me di fra e de kose adwabo no owie ya na de chinye o sign be farm we stadium ema ye ko Gary Factory wo Ahamadia secondary school Gary Factory bi ho na BBC for sata Mr. Donko no mo station wo o maye ko ho ekohu man no say opese ni man Hemaa etwa obia na na because wo kandi agrampa eduru bra ye call adwabonase no I was the one and as a mini o man Hemaa ye yi me after program na now opokuware the 25th anniversary no I was the youngest queen mother in Ashanti. Me ba CBB so. Me ba TV so CBB. So for about 2.5 weeks. Yeah, the mayor advertiser during that time. Ni nyina jina minia Abena Ampofowaa. Ni dwumadie ne nhyehyeye ene ne sompa o de beta mechi that time. Nana Ampofowaa bra COVID ebaye COVID-19 baye no sabi lockdown ne kokan me hye abrochire obroni krom na me hu se ana me da so da ye se sabi mabeka obi krom
me manfo enso be yeden emrewa enyanka enwisia ne akunafo ene ehumɔborɔfo nti me hu sɛ ɛyɛ sɛ me bɛyɛ bibi ɛma Denyaseman mu ɛno nti me kyerɛ letter ɛbɔ Denyase Traditional Council amane sɛ deɛ madwene ni nti wɔn nso obiara obenya kakra bia nsuo kura na abenya momfamoa me ka hyɛ Awurade anim nyam sɛ me nua Ampofowaa me ka kyerɛ no na me frɛ me nua Nana Brobe ɛka kyerɛ no ɔmo mienu ani nipa ɔmo sɔ masene that time COVID time ɛgyigyi sika ɛde brɛ me de bɛka me deɛ no ho ɛma yɛde ba nkrotuo ni nyinaa me yɛto anuane supply ya de bi kɔ adeɛ mmra nyinaa ɛno nti me bɔ naba so pɛ yie na enya me nwanwan so sɛ ɔda dwene sɛ ɛdeɛ na menyɛ ɛmfa nhyɛ Denyaseman ɛne Ntrankoman ɛne nananom ɛnumnyam KVIP 12 seaters dumienu wayɛ adeɛ mommɔ mo nsɛm paa ɛseɛ me nua yɛ adeɛ wakyerɛ sɛ sɛbi wodi akonnwa na akonnwa no yɛ wodi a ɛyɛ sɛ wohyɛ mu kana woyɛ bibi broni bɛka sɛ wogya wo legacy na daakye no yɛde akae wo sɛ wonni hɔ a yɛabɔdin sɛ Nana Ampofowaa obedi Ntinanko ba panyin no ana Hemaa no wamu yanimtia oyɛ bi ɛde to hɔ ɛma nkyirima na mesrɛ Ntrankoman ɛne committee ɛne assembly member nyinaa sɛ dwumadie kɛseɛ yi a me nua yi di abesi ha yi mesrɛ mo momɔ ho ban na monhwɛ so yie mo amonim sɛ nipa deɛ yɛ ho ahomete agyanan bia hɔ no ɛho asiesie momɔmɔden na momfa measures minim sɛ yɛbɛte committee a wɔn mo bɛhwɛ akɔ ho apro a Mr. Dujamfi nso ɛbɛka ho yi deɛ megyina saa akwanya nso abɔ mira me ba madeɛ nyinaa Mr. Dujamfi momma ne momma mo nsɛm ma no mate na wayɛ adeɛ ɛne me wɔfa ban nyinaa sɛ wahwɛ akyire ayɛ ade fɛfɛɛfɛ se ti mesrɛ sɛ monkɔ so na monyɛ ɛma ne nyɛ fɛ na daakye ɔba na sɛ ɔba no so ɔkɔsra so a ɔno so ahune sɛ ade a wɔyɛ ɛyɛ no sɛbe n'anim angu ase mesrɛ Ntrankoman madaroma yɛ nyinaa ne Denyaseman nyinaa sɛ woba na wokɔ agyanan ne so a wodwu nso wogya wo nan yo mesrɛ mo baabi a agyanan bia no wɔ no ɛhɔ ɛna monhwɛ hɔ na monkɔ hɔ na monyɛ sɛ mokɔ ya baabi a na mogya mo nan ato hɔ no mo mefa so na mabɔ Nana Ampofowaa na baso Nana baabi a wo bia menim sɛ wotie dwumadie yi na wotie wo sister ketwa wadaroma sɛdeɛ ɔdɔ a wode abedi akonnwa na wayɛ bi ama ɔman yi no wadaroma mesrɛ nyame ɛne nananom nhyira ɛde ma wo nyame nka ho nananom mmɔ ho ban baabi biara a wowɔ wɔ America ɔmo mfa nyinkyerɛ ɛne ahoɔden ɛne mpomden ɛnom wɔ sɛdeɛ bɛyɛ a wobɛtumi atena daa na wabɛyɛ bi ɛde aboa na wasan bɛyɛ bibi foforɔ ɛde ahyɛ woman animnyam yɛda wase na megyina ha na masan ka biem sɛ ɔman yi mu mpanyimfoɔ nso nhwɛ na wɔn nsua san sɛ wodi akonnwa a yɛbɛyɛ ɔman ni yie yɛyɛ ɔman ni ntotoyɛ ɛnyɛ ɔman ni mu nneɛma ɛne yɛfom yɛnni ɔman ni mu nsase sika ɛne mu nneɛma na mmom yɛhwɛ sɛ yɛyan nso yɛbɛbrɛ ne ayɛ adwuma na yɛyan nso yɛde yɛ sika ayɛ adwumadie ahyɛ yɛ manfoɔ animnyam meda mo nyinaa mo ase nyame onhyira obi bia ahɔho ɛbɛn nyinaa yɛda mo ase da mo ase abre ɛdo ase corporation and pokopoko ɛna antigeni ɛna ɔanitia ononyamfo Sylvester Kojo ɛgye Nana Ampofowaa ne nua bɛrima koro ɔmna church ɔmoda wase okay ɛna wase paa bɛde hɔ miɛ sɔre na yɛmɔ mpae abuja
enti ye di ka eka ho asem akere mo samri afi na empanyimfo ebo anan na ye de ani akwa akochirim na agyanan bia emema de ensia ema de ensia sede nana Abena Ampofowaa ne ba wotoso miensa echiremu kire ne ye kwa akohwe na afi de etwa homam na ye bie mu kura na kwa da wo se omanfo ebetimi ede sa agyanan bia yi wo maba so de edi dwuma. We cut this ribbon in the name of Father and the Son and the Holy Spirit. Be with us and be with Nana Ampofowaa forever and ever. Amen. Arafo na je said ye di card to monim se enne Ntinanko oba panyini Nana Abena Ampofowaa a wohwe so de ama Nana Edutwunwa bonni a oye man Hemaa ewo eye Denyaseman no anwade ene afefede a obeye de ama ne kuro no ena esi won ma hwen fefefi ena dwumadie no yedi esi na yasore so na yakọ yame yadom a ye beto so yemamu nyina mo ene hwe a wogia hene wabedi ene ebusuapani owusu edio ade ntini ebube ne brebe eze ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Fam ne honhon hia na America sa. sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya Abena ntima nyina ni mu ampata na wo ya